Matthew Asempa Tidunan. Ebre no mu no, omensen Herode ti Yesu nka na ose na somfo se. Yohane Osuboni Yohane no. Wanyane afiri awufuo mu. Na eno nti na ahode ne yi adwuma wɔ ne mu yi. Na Herode aso Yohane mu ache no de na akotu kukum. Ne nua Filipo eyere Herode nti. Efise Yohane ka kire no se, "Wuni hu kwan se wo ware no." Opesu okuno. Nanso no osuo nkrofo no. Efise no obunu se odifo. Na Herode awoda duru ye no. Herode ababa besa wanim na ye Herode fe. Enu nti wakantam hye ne bose wobema no bibia obebisa. Na ne natu no fo bone ma no beka se, Ka Osuboni Yohane titu tafra botomu ma mehara. Na ye wo ne ya. Nanso ne ntam ne wo mo a wone no tie didie no nti wo hye se wo mfama no. Na osoma ma wokotwa Yohane tikukum. Wode ni tineto tafra botomu bae. Wode ma baba no, wode koma ne na. Na suafo no ba befa mu nkusie, obeka kire Yesu. Na Yesu tiye no, otena akoduo mu firi hɔ kɔɔ sɛ so nkyɛn baabi. Na nkrɔfo akuakuo no tiye no, ofiri nkuro so nam fam tin no. Na osi fam behunu nkrɔfo pii, na ɔyɛ no mɔbɔ, na ɔsa wɔn mu ayaafo yade. Na onwunu dwuye no, na suafo no ba ne nkyɛn bɛse no sɛ, "Aha yi yɛ ɛsrɛ so, na onwunu nso adwo. Ja nkrɔfo akuakuo no kwan, na wɔnkɔ nkura nkɔtɔ aduane ni." Na Yesu si wɔn sɛ, "Ehia sɛ wɔkorɔ. Mora moma wɔn biribi ni." Na wɔse no sɛ, Yeni biribi ha yi, gye no num ene mpata mienu. ɛna ɔse, Momfa mmrɛ me ha. na ɔhyɛ nkrɔfo akuakuo no sɛ wɔntenatena sɛ no so. Na ɔfaa paano num ne mpataa mienu no, na ɔhwɛ soro hyira so, na obubu mu de paano no ma n'asuafo, na asuafo no so de ma nkrɔfo akuakuo no. Na wɔn nyinaa didi mee, na ɔtase mpuropurowa a ɛkaeɛ no nkyerɛnkyɛ 12 mamma. Na wɔn a wodiiɛ no bɛyɛ mmarima 5,000, ɛmaa ne mmɔfra nka ho. Na ntam a na Yesu hyɛɛ asuafo sɛ wɔnkɔ koduo mu enikan ntwa nkɔ asuogya no ho a, na wonya nkrɔfo akuakuo no kwan ansa. Na owie nkrɔfo akuakuo no kwan gya no, ɔkɔɔ bepɔ so fa baabi mpaebɔ. Na onwunu dwuye no, na aka ɔno nko a hɔ. Na kodoɔ no aduru ɛpo no mfimfini, na sorɔkye ha no, ofisɛ ne mframa ehyia wɔn. Na anadwo dasu a ɛtɔ so nan mu no, Yesu nam osu kɔɔ wɔn nkyɛn. Na asuafo no huu sɛ ɔnam po no soɔ no, wɔn akoma tuiɛ, na wɔkaa sɛ, "Ɛyɛ wɔsɛman." na wɔde ehu teatea mu. Na ntam a Yesu kasa kyerɛ wɔn sɛ, Momma bobo ntɔ mo yam. Ɛyɛ me. Munsuro. Na Petro buaa sɛ, Awurade, sɛ yɛwo di a, ka ma memmra wo nkyɛn nsuo no ani. na ɔse. Bra. Na Petro firi kodoɔ no mu si faa nsuo n'ani sɛ wɔrekɔ Yesu nkyɛn. Na ohunu mframa no, osuroe. Na ofiri aseɛ sɛ ɔremem no, ɔteɛɛ mu sɛ, Awurade, gye me. na ntam a Yesu tene ne nsa soo no mu, na ɔka kyerɛ no sɛ, Wo a wo gyidie sua. Adɛn nti na wogye akyinyeɛ? na oduruu kodoɔ no mu no, mframa no gyaee. Na wɔn a wɔwɔ kodoɔ no mu no ba bɛkotow no sɛ, Nyankopɔn ba ne wampa. na wotwaeɛ no, oduru Genesaret asase so. Na nnipa a wɔwɔ hɔ no hunu no, ɔsoma ma wɔkɔ asase a atwa hyia no nyinaa so. Wɔde wɔn a wɔyare nyinaa brɛ no, na wɔsrɛ no sɛ ɔma wɔmfa wɔn nsa nka n'ataadeɛ ano nnwonko a. Na dodoɔ a wɔde wɔn nsa kaeɛ no ho yɛɛ wɔn den.